Some of you may be here. Maya man chambra ko niya jara mo. Ko to ba me. Asia. Ne me fi ma. Ne mu ni anu fra. To mo ya. To yo. Some of you may be here. Maya man chambra ko niya jara mo. Ko to ba me. Asia. Ne me fi ma. Ne mu ni anu fra. To mo ya. To yo.
yɛde asunsun ɔno nso ɔduru ha ɔno nso ne mpanimfoɔ aduru ha a wɔn akyia yɛde asunsun aduru ha a wɔrekyia deɛ hunu santen no a akyia no a ɛyɛ bɛrima sunsun What's up? One anymore. Oh my God. Magic. Magic. Hey, I'm gonna give you one.